amanfo mama ha ye frame opani kwa me say me ye akanfo amamre ene ajapadisem nhwehwe mu na ensem bi koso a etwagu ntwama mu a efri osagefo adwumambedu a otoso bienu ho Dormaahene a sese ye hwehwe mu na nyame ncha de ene manya obinfu bi a efre no teacher Kantanka a obeboy ama ya yesa hwehwe mu no enti mi wo television bi wo ha pese mohwe wi a ansa na bisebisa ho sem ndamose na madabase se mretiawa bete menkasa meba na bede anhosepe ohwe kwana bapa so abahia mi ohwe se na ebesi sire kura na amamani age mroso ana mpacho wada Roma maka ni sei ohwe amre na oye tie kakra de na mra meba ha no ntesa damfo na ogege tata no na oka amamre bi amamre na manchire mu anhwa bi no bantu ase na binum betim kasa be kasa na kese be pese be kire se nya be sokura ke ni nyame a wo suri nso sokura we da usa we Dormaahene mfie apem ahensia aduanan 1640 ekoba asa hene na wo ansa sesreku oye mre ohu mpanimfo ya ole miniwa nuaba na osiso no me manta apo na atapanyini oni akonya okohu binim so ala atakuma no ni akonya saa de ekodi amanfo tim ankyare na oto binum babape yini binim babe kuma enam santi ema ekoye te se manana no mo wotete eti akwama monwene so ye munso miensa ka akwama monwene so munnan ye se ye ma ye munye den tete ye free akwama monwene so ye ko nya na wase bebe frɛ ne nsawam ye free nsawam ye ko bo ye free bo ye ko asuonya asumeja ye free asumeja ye ko kumawu ye free kumawu ye ko sintreso ye free sintreso ye ko banso ye ko tentebepo o ma widiem abisim ye ko jamai ye ko asuofri Côte d'Ivoire enti anya de na nya won asa hon hene be oyede odidi sintreso na konumi so wa komo no o Côte d'Ivoire na ka say na oson na wahu emra mo bedru baabi a na ndabaka na Asante no na sabia he nyina na o hyen wana ase dan kirahene nse bi ngbe Asante kotoko ukuma apema apembeba na abono fo so hunim ho de be abono chene apem na abono chere o chene apem no na mechire nwumu we kekeke life and color when nyina ne say emra ye koduru danchira Dormaahene oso danchira hene ono so sabia ono ne hye na ase ba mienu baba nkontokwa non aggression part ye nuan ma Asante fo sa amre be wi na kese banye nipa ba ko ya kokuo bi ababoboboba ne ba ka ba hu abom beti be hu free ntim jakari ho beka peyi asembo asa wate ntim jakari ofa ne mane okoye de okogu okobo no peyi asembo emra sa ye nuanum a make ba se beti be hu free dan Dormaahene ne ba mane bi a ba bu ye sa ma ko nsia nti na ya tie ho ne ye de ho de a sa mane no ye ne ba ba de ye ba bo so ntokwa mbo a man ba ne hefo Dormaahene bentra ba bi o ya bu nsia say 0 ba 7 nana honin di besi kametima to aso 7-1 no what they say chechire besi bantu makrotia won't say no Dormaahene ya ne ba
nka sa hene na oba ye no ye de ye twa ne ti hye o ni ti ne da so da doma na ne kete no oni ono ani mu no ba bia ye si ye ne nti sa asem na ode aba na nye ono nko na ye de ne to ho ye ku miensa matie amanhene a be wo soro ya na yiri boko na ba boga Dormaahene gonja ho ene Ghana ba bia mente se ba manhene bi oni bi kun ye da ba ko amanhene miensa titentem mente bi da je Dormaahene na we life and color obri ye boa tem otie Kantanka otoso baako mbwa acha say unsa ne baako nya ofenso tem ya onwa wa pebo so hene na Dormaahene na ba ho no otoso miensa no ne ba ni giye uni ne ntia ba ni giye ye na ba ko ogwa kwaje nchene nam ena atuduro na ohwe madodo ne ba kwa ba ka kire na ebe agba tabe nti emra bede ne tu fom na ono ne bani age na nwa hwa ba de ho ba kasa ba ko na odika no ne wani age na mo me ka we nyina kire ho se ho abakosem ho ne fie mako emra ho pa ba bi atena no eteku 250 years ahanu adronum ansa na ho ba betena Dormaahene nkro hine bia ni ho timide ho hine kase etofom mboa na ho nka ho abakosem nti na binum twene ba frane say kompo anochi odua kum ebi wo hu kro ngokum awu na bi kumase na nyeye baboa baka kumase a na me kira nwase life and colored eya bajadwuma ya na obete emra ye duru ba bi a ba frane Asante no sama di kana ka say na dankyira hene ne dwo kumase fo no ba hye dankyira ase na bani betwitwaja de ma dankyira hene akuma ase ne nso unsa na ba sesa no beda osunti wansa ba sesa no akuma ase hene enye kum baboa na ba ma so se na abadwuma ne ba ye we are hene a wuni ma de no tinkenkane no ni memra wo wuni bibia unso bibia me ka de si ya ba ma so tete no ne penti ni ho penti no bede ntwoma ne ye ba ma so bede ntwoma ne kwama dankyira hene na bede akwabada no wana bede penti asante fo no na so ya Dormaahene na wa ya nwa semse ne wo wonka na obebu hu abomfia na oduru ba bia na bi ne bede ba ho tete he bia de ne ho tete do Ghana ha ya Dormaahene nko en ba ho tete nana maka ne say awie nimsa ne enti anwo ha de nimsa chiame aka dada sese mu nyina mo ahwe video yi ahum se de etie nti ebeko so ne ya bisa teacher Kantanka nsembi na oyiya no apa video no ho amaye teacher memo ha ejo so eburu yo na Dormaahene ya ka ho asem kura no omu nchifiri ni se asoma wo ka no se nana Dormaahene aka nsem bi ene na momframa mu na ono nana Dormaahene no ankasa kire ba bia omfri ampa no ka ma no kosi se omfra kwam ena omo be si asumnya ena omo ba kumawu ena omo ba suntreso ena ofisi suntreso ba boma eba abisim eba wam na sisi baby omo wi sana itie no yia okano na nokura wo mu ni se enya komprekope ena ofiri bae na aduanafo ni nyina omu eti ene asumnya aduanafo enkuru akase ni nyina amanhene ni nyina dodo no a efra asumnya ansa na omu ko akwam
enti na jese pe ni nchide a ene asumya aduane ni bia ko ni nchi a kwa kopem asumya woka na ankosi asumya ene na jese unwie ndi epe do manchi a ndi enyo nonko akwam aduana ampa ayi doma aduana kumawu aduana agogo aduana kwaman aduana sa aduanafo inyina no omunchi ene asumya ayi asenkohia eka omo ena twifo heman twifo kan ho na heman so kan ho omo bend nchira de toso mienu Dormaahene aka say atoyemu ha okum Asante ahemfo miensa enokra be na wasa asemi mu yo se Dormaahene ka sa yemusa ne se na Dormaahene so ka sa yemusa ne se ohene be ne ohene be ne ohene be yere nim se Asante hemfo de efiri opemso o se tutu penso ebe pem opemso o se tutu ye oho se se ye penso na yentie ne mpani nsam da se Dormaahene bi akombi ana de nim ne se Asante hene o se tutu a odi kan ona one Dormaahene Dormaakusi a na wo suntre so ekonye edi ne so na ode no be ye ne kradwan ni nti de hoho no na ansa na Asante ebe ya Asante no na Asante beba no bia bi ho a na efre no kwaman no na ne suntre so no ana se Dormaa no ebohye nti saa hemfo no ana omo diso wo kwaman no wo mo na omo ne suntre so ana se Dormaahene edi apere ana di nsawo so na sansa wo so no mu no ena Dormaa ayi kwaman hene ya efre no obiri yeboa otoye na to a otoye no ana owuye owuye no wangu ekonum no prai yeso wangu akono ekonum no oprai ena yede no ba afie afiachi ana mfie bi mu mfiachi ansa na oto enti se okansa hemfo miensa de enim aye ba akopɛ ya one no konye ena de otoso mienu a one no konye a ono no ye kwaman hene ya chire obeye Asante hene no ono ne Asante hene osetutu sa Asante hene osetutu nso ene di ono Dormaa no so ode Dormaa man no nyina ebe ka Asante man ho edasipi Dormaahene na najima badu a ohoyi wa kire se ono ne waka se ono ne aduanafo piesie a waye football team watu dini aduana ene akwam bebre so pese o kire se ono ne aduanafo piesie ene kure be na wasa asan yimu yo de omunu se enye no kure se woye aduanafo nyina pani ana ono da wo mu ano ana woni wo mu piesie ebi nsida na de nim se aduana ni nyina ni ti ene asumnya ene ye aduana piesie frititi odomankoma na ono ye kuma akra wo aduanafo num eye Dormaa no e kuma e wo aduanafo num sa asumnya ba akwamu ba that's right kumawu ba ansa na ono aba na kwama aba na agogo okay enti no ba bia odie no ontimi maye pani ma ne ye na wo nua pani ne akwamu hina na akwamu hina no anye aduana piesie a wona ba piesie na wo nua pani nso ne asumnya ono anye piesie a wona aye piesie wo nua pani ene kumawu a wa anye piesie a wona ba piesie enti oye nua kuma enti wontimi nye piesie onye piesie so da emra ofi ase sa ne ho mra ne so ne aduana piesie no eye mra osusu se wate ne ho afiri Asante yemusa se emra no o Asante no Dormaakusi nana Dormaakusi epen so ewo suntre so ya Asante ne osetutu opemso
efa saa man no de Dormaahene be ka Asante ho waka Asante ho saa kosi 58 ya ena wose onye onka Asante ho bi saa mfie babura hasa no a na oka ho no hwan ena na oye aduana piesie ndi sana mfie hasa obi asumnya na ya aduana piesie ere na 1958 ya ebe sesa amana be Dormaah enye Dormaah da na enye saa soso da Samuno so waka say 1640 na SMBC akwamufie ma aduana fo no hwi ho ba asuntre so sa date ya odimaya na odwene ho sen yo se behwe a ono nana Dormaahene kasa ye mu no o kan se one nyomfo miensa bi ako adi o mo so na saa mre no na 1640 no amu ansa kura na 1640 beba no ena no odi saa akon no ne Asantefo ena konye na Asante kura mai na no ne Dormaah no na oda no ene kwaman ya no ne bohye no ana one omokonye na enyemfo a na wo kwaman no yefiri twum ni antwi kobia amemfi oti akenten ene obiri aboa ne minim se one no kon ya akirei okotoye no eye obiri aboa mienu no aka okaka ho no se ne ye kwaman yimfo de a onka hu se ono na Asante mai ndi hukum kwaman yimfo ana se wudi kwaman fo so a uni Asante ma so saa mre no a oka ni nyina no na 1640 no gra no na na chi eno achi kranza na 1640 no eba enti date na o ma se 1640 no wa kwamune de entimi nya saa ebizo ohwe opimzo se tu ene odikan se tutu opimzo se tu no odikan no one Dormaah ntokwa no kra no na je se saa 14 honum 1640 honum ana 1650 honum asem indi na je se o manya ono watena ho ache dada ansana ntokwa no ba enti entimi nye 1640 no ena otu free no watu dada abetena ha batna abwatna o odi akon sa this 1640 ni de entimi nye sa Dormaahene say odidi suntreso ena akonumsio o German ase akire sen yo kasa sabe nyaado otiwo yi sisi ode sana homrane o hene nso de o yo man hina sabe nyaado o yo brempon kra o wo no ma o de sa homrane na se yesi e komrane ni mu a bohu na ebi kra umfata sa mrane no nanso na wo se o mrane no ndi ese obi a de paiwo ye komampon a mampofo timi ka se ye mamponfo no ye na ye de nsa nifa di abekwai that's right man oti wiase a ode nsa benkum na di abekwai nso ono de wafato no ho se eno no ode sa ne ho mrane that's right mampon kontoji ye ba asonafo mu a o se asonafo ho fe o mu no matiko se obi anim ode sa ne ho mrane ena ono nso se odidi suntreso no akonum nsuo ewo German ewo Ivory Coast yo bi anye na chinyi oye ohenkase enti osa na ho mrane a odi sa na embom enkire se efiri eho kopim ho na ye ne dia ebio osagefo ena ode sa na ho mrane osa sa na ho mrane se ose ade yo ni nyina so mra eda ho se oye omanhene kase no obia anje chinyi se onye ohenkase oye ohenkase no ohene no kase ho ena kase pa nso that's right eno na sese ono ohun no ho sa se ohene oye odikura ho na ohene firi na aba obrempon so obrempon aye ohenkase na yaba omanhene so ono nso ye ohenkase pa achen obrempon no na yaba otra omanhene no nso a yaba Asante hene so na no na sese ohunu se
kese na o ye no de yampa na mom kese pa ewo wono de ayi osi ade yo adwuma badu yi osagefo yi obia enye na gini ne mra ne a wafato no mo so osande ne de ne otumfo na mfomso aya ne ye ne se obi tese osande ne de otumfo a enkyere se oye osande ne hu no se onyankopon ensida ezo nya osande ne nkura no ne kasa ye mu bia no opagya nani ehwe nyankopon ye ntine ye wo otue duampon kwame eno akyi no ye wo otumfo nyankopon that's right ene ye wo otumfo santene that's right enti saana eja sei ena eja nyankopon enti na je se ye from eja sei na ye ntimi oye nyankopon enti edin no bi wo ha ye ne nyankopon nyina fa saa edin no eche so na emom edin bi wo ha onyankopon kwa na ndin no that's right ototorobo nsu otweduampon ohene bi ani ho a ofa saa edin no nti so ohene bi kofa otumfo ana osagefo ana se osiade yo opagya kwatwere dasebre saa we num nyina ye emrane ya yesan de ma otumfo nyankopon enso nkyere se saa nkrofo no nyame na ayi nkrofo bi akeka om ho abom se asante no kra na om mpese om beka ho na eno ye 1948 krachi dente ena ofisa ade na ase ena techima akoka ho ena doma akoka ho ena jamai koka ho ena drobo akoka ho ena ahafufo no kra bi ekoka ho na ye techima wakati techima ai omunyina akoka ho no omoti ekuo bi afra no bron champem okay ya omode ka abomu se omode omode ho na eno no a omoye no nso ankosi ba bia a kire se independent no esan be kan omunyina abomu esan ma omobesai kire ai osantene enti no bron champem anko akiri se yede tie ho na ye bron champem no se oman baako enti mi anye sa bro champion wa church da say me da si bebre da si pi na enti me pese meti domafo no omo ananti se je baby omo free call baby omo free eye suntreso no ehini pa no mo call ye yo omo betra suntreso mfie pi mfie bebre na sa mfie dodo a omo tra suntreso no edi akon si gina ye ye o man kese won ene kwaman ene nya ntokwa omna nane wo mboshe omne kwaman nya ntokwa no a oyi o mu di kwaman so no ena ose osande hene ose tutu opemso ya odi kan baaye no ono obedi kwaman hene no ena one doma akon ena odi doma so na ohina na wo sa amre no wankuno ena ode no kotena asokoma mpon ena o ma ne ye akradwani ema ndi akradwafo ayi doma anyom fitian na wo dada ena ode ono nso beka ho enti ena me ne wo ka sai Dormaahene oni Asante hene omu nyina adwa akra baako enti se Dormaahene tonda a Asante hene paikra ema no ewo Manhyia ahemfie ya onya ye ya eguso ye enti yedi eya ye dware kra Asante man dware busumuru a Dormaahene eda pakam obi a wo yakoa ye ma eda pakam Davida enti oda pakam ono ankobia ene friends ehemfo bi ene da pakam ya ono Dormaahene no kra na se be nya do odi tintimai e wo sa de no mu na obi a kire se o kasante ma ho preko ape ya Asante man ahemfo titiriwu a e wo Asante man mu no ye bobo a ye nya Dormaahene Asante hene etena se a ne benkum ne nifa no nifa aye Asante aman hene akese omo sam ne nsa nifa so
ena manyina kese enso sam ne benkum so benkumfo no eye sabe anyado aduanafo na ayiba asumya ena dika aba oba na kumawu aba na doma aba na ayi kwama aba na agogo aba enti hweo doma na toso mi enti wo no uka sante ma ho prekon ape ye benifa mamponyene ena oba na adanse aba na ayi ofenso aba na adweso aba na sokore enso toato aso saa chese hwe baabi a yede wa asoe ana asantema transkura baabi a wote ndi sanka wonka ho a yede na ukotoso miensa ewo benkum fam. That's right. Yede na ye santene edwa kra wo na udi mutintimai yede na santene Dormaahene to a santene pai kra ma no ewo Manhyia hemfie enti waka ho prekon ape na wona sese baabi a de oye ne de etuate Okay. wate etua ena ode akotena de ote ya o ka se o nka sante ho na wonka ho a se enemre ye nkokon se ohene bi se onka bibi ho a ye koto ahye ne so yenye bibi asa enti no o ka se onka ho yi obi a ni ho a wabekekere wo se rabeka ho na emom wo na ne wonka ho o kina bi obi obeba bedi ndoma akonwa no de obehu se oba ne nchi obeba ebi asi ena ama brekum wabai ahemfo wo abrahafo ho abron na hafo ho nyina no omu nyina aba onkwa na sese aka wa wo se wo ma oni techima enso ye gitum se emre eko emre ba no enka bomu ena asante ehwehwe se ni nuanom enka no na na wo de abufuo se onua se beka no ho a nra ya yete bono region no onim se sakwa ewombi badu ewombi mo ewombi banda ewombi obi ani ho a oya bono ni ewo tachi efra ne say Dormaahene ngasa kra onye bono every say na bono wo ho ena ansa na wo tutu afiri tuntraso akọ abisim akọ German asamba wam omu nyina na obi ani ho a ofra no ho bono obi a wode wam wode doma wode wanchi obi a dane man eno na ye aman no na ebono nya man baako enemre emre bi na bono man ewo ho na efra bono maso ebono maso na ye omo ahinkuro ya ene baabi a nkransa we na ebono hina na ho no ne sante hina konye ana sante hina je ne nsase ni nyina na ode ma ne ba friends bafo ena ene ababaye nkransa no so enti honkwa na eye bono enti wote doma na se omo kasa no sabe ukosoe omo na wakosia omo kasa ena aka ho wote obi kasa entrese wo yehoni eno nti ena ne dankyira asen twefo heman amama bi te se achem omo nyina ne asante eka kasa baako ya so obi anka nkyere wo se me de no ye achem a unhuru na ye kan omo asantefo sanso na efra ne say mumu de ekura de eje se omo de omo kan kasa foforo kura na omo hye bununum na emre bi timiba na say wanwe ni ya na obi kasa ekomene obi eba sada eno nti na Cape Coast ene omo so omo ye mfantefo no eno nti na efra ne say takurade ubusa na oseme ye mfantini takurade enya mfante ena Cape Coast nso nya mfante Cape Coast ye gwanfo ena agronso aduro omo nso sa anti sana utwa region na wanhwe ni ye ubeyira obi kasa enti kasa no a domaafo eka ne no obi kasa ena omo ka
eno nso nkyerɛ sɛ Dormaahene ɛyɛ bunoni bunofo ene techimafo techimafo pa ho obi ani ho yɛ bunoni biem yo Dormaahene adwumabedu sɛ obi a o kyerɛ bunofo ahemfo no obi a bɛbɛ kumase a ono de o meka Asante ho da na o ma ka Asante ho panyana hewie Dormaa aka Asante ho mfie maako adi ahasa ene akyire ene sɛ efiri Osandehene osa tupen so Osandehene opemso osa tutu odikan epen so ena Dormaa ebeka Asante ho akopem we ni pen so ya ose ono de omai okay enchere bia ena emra Asante ne Britain fo ntoko twato ya Britain fo di Asante fo edi Asante fo so edi Asante ko share Britain ase no na omo san ma ho kwan se Asante nsa mra biom omo gu Asante no kra ema sebe omo ka se mo obi amfra no ho Sande ne biom obi a wo kumase a wo kumase hene ena 1935 Britain fo ya san gitu mu se dabi ensa mra biom na esa ba biom no omo ana omo ka Asante ma ho nyina sa mra no esa be swai e kire e betin omo nswa yemu e kire Asante ne se omo ka Asante ma ho na Dormaahene ni o no ya ono nso be swai bi e kire Asante ne prempa otoso bi no ya frɛ no na ya bo afere okay ndi obe swai e ka Asante ma ho ono na chi se o ka Asante ma ho okay ono na chi ena nana Ajimabadu ya okoya ya nana osagifo Ajimabadu we ya be no ono nso bai ono nso be swai okay na BBC ena ono ko oko Dormaa ena o se ne ona mabiem BBC ene se ahemfo nyina wo ba bia wo fa wo ho kopem wo ye dikura o ye mfa kine ye nsi wo so okay eno no na kire se wo dikuro wo ye obrempon a onfa adaabo entu ko mu ade bia na se triangle no onfa bintu ko mu Omanhene na de bitu no ko mu Osandehene nso wo niam a ode ye no ho a wo ye Omanhene a wo so mfa binyo ho na we na 1946 okay Dormaahene na ho oba Kumasi dwabo ya bo afari no oba Kumasi dwabo ena o hihye no homa no boroso ekofa sika akrokrowa ye nananom de ye na sisoi okay ena wo ya sa nso na watra Osandehene okay enti no ya gisi ho akire ne de wade ama eno no a gigi ye no na akire ye de na de ama no nti ena na tikopaye ye ena okoi yo enti no we kura kire se ampa o ka Asante ma ho fitete sebeka ya 1958 osagifo Dr. Kwame Nkrumah etwitwa regions no na bro ahafo ka Asante ho na oti ode otwa mu ma omo so be region ba ko no kan say for political and as administrative purpose no hoso dodo enso so ese dia kosie ne say amanfo bi afa region no say fa ahudie bi a omo anya firi Asante ho udwene sase yin ho say yo Nkrumah baaye no na sebe nyado abrofo no efa esiremu nyina se region baako na omo fa Asante ya enemre Bono East Bono West ene ahafo eka ho eka Asante region no ho nyina nso se ye baako ena na omo fa Cape Coast ho no mo se central omo fa ho nyina mpona no nyina enso se baako enti akire no esan dane ema ye bete Greater Accra region efri central no ema ono nso benya ne de ewo mu a na aban bi aba na wachichim te se de nro ya nanka regions na edu ena edunsia ena sese aye edunsia sa na Nkrumah baaye no a oji fa hodi baaye no
ba ne se esese abrofo no de no ye tete bi ka ho nti no kure ni ote bi na ote no se Asante no sododo Asante abono ene ahafo ene wasi region nyina aka ho ni nyina aka ho no esododo nti saade a entwam se be ya amamuo no wo fa ka akra ko ba bi a ebe mbre ama wo ena oka to so se ntitimu ya meye enye nipa ntitimu na meye na emom ba bi a wo som bia ya ka som so a na je se ba bi a wo wo bia no eho wo ho na uswaye bia no so swai ho koso swai ho enu na Dr. Nkrumah eyeye no anka se ebono enane enka Asante ho bio anka se banda enka ho bio anka se badu ene mo ene e friend say enka ho bi o ka ho bia no ka ho besinde uyi drobo uyi Jamai na uyi Dormaahene ene Techimai efiri emu a o ma ka nyina ba ebe swai danadi ehemu kana se ampa o mo ka Asante man ho Asante man enye o man ba ko pebi eye aman ena aka o mo ho abomu se o matikuo ya ne dinde Asante na saa obeka saa ekuo no ho a enkyere se oye Asante akwa na origin foforo bi oye oka ho ka Asante man ho de yeye bia na oka ho bi sabe anyaro obi nkom kase yehwe fufuo wo Manhyia na yetu wo ma atwere ho enkofre nana Dormaahene manamewo se yesa Asante yesa enana uhu se wo yakwa we de nte sa udi uman so uda uman said ye wo United States of America o state bia danemai ena o mka bom ena o ye federal federation in the Asante Nigeria kuratisa Asante eye federation in this we federal state na wo kuta wo state a e wodi ndin na wo di wo man so a na wo de abeka ho enti ma nkrofo ma nkrofo hu se saa kan wo beka ho no e kire se wo ye akoa bi a obi etieti awanimu ebi nsi santimamu da obi anya saada na obi anso anya saada na ansa na 1958 no beba ama osagefo Dr. Nkrumah abeti Asante no mu mienu no na nkrofo bi akeka omo ho abom se Asante no kra na omo mpese omo beka ho na eno ye 1948 krachi dente ena ofisa ade na ase ena Techimai akoka ho ena Dormaahene akoka ho ena Jamai akoka ho ena drobo akoka ho ena ahafufo no kra bi akoka ho na ye Techimai waka Techimai ai omu nyina akoka ho no omo ti ekuo bi afra no bono nchampem okay ya omo de ka abomu se omo de omo de omo de omo ho na eno no omo ye no so ankosi ba bi a kire se independent no esan be kan omo nyina abomu esan ma omo beswai e kire Asante hene enti no buru champem anko akiri se ye de tie ho na ye buru champem no se oman baako enti mi anye sa domafo kra omo efihini yo omo free suntreso no ya omo hene ebe ye akradwafo ma Asante hene no omo ye dom ema Asante hene etena nensa wo omo so ema omo tu free suntreso ekotena boma omo free boma na omo ko abesim ho ena omo hene obiri eboa no ewuye ekunmu Asante hene etena nensa wo omo so no obiri eboa no ewuwo nti ohim foforo ebe fa omo ede omo toa so eko wam na wam no ho no omo koto wam ohene ena wam hene ema omo baabi etena se montra machi a mepan mu hai ena montra na wam fie wo ho ena wam anafo enso ewo ho nde wam fie ena na wam hene ewo
enti ono kwotena mfimfin no na je sa ye wampem enti won bede wampem enti na ayi doma no ebe na ne din baako ene wampem emra oduru wam no ebe fra no wampem ena pem no na menyini se eye omo de ena omo dane no ebe ye no doma akwam ya ne nyina da so wo ba bi omo tuye na akoka ne nkuro ho ndi eho doma akwam no ewo ho ba bi na efro wampem no ewo ho ti omo firi ho no ena omo tuko ba bi a omo wi na sebe atuate eka womo yobia okay ndi atuate ena de womo kodu ba bi a womo aduri ndi na ansa kra na womo ba wam ho no womo ko Ivory Coast no German womo ko tena ho ne wofa no ono nso oduanani sa ko tena ho ansa na woba wam okay wa chiche mupa internet ze Dormaahene grey omo efi wampem ena I say almost send be Dormaahene grow na yedu ha no asem tietia mepese meka ne se ahensam de enka sese ya no a politics ade enhwamo no enka ade sese nkeka ye bompa eye ahensam efise ohin bi sese aya sebanyado na offense ohin da no to yi hwese ayi o Asante ya o ka Asante man ho enso sebanyado ye bobodin kura no ewo ayi yesi ayi no ayi achim abuakwa hene ene ebo ni din ene ebo dweso ene manso nkwanta ene ayi wenum nyina kire se anuanom om na ayi ne si wo na so saa nso na BBC wo ayi achima eno nso no wenum nso ebekọ ho akọ yese omo eboa omo nuanom enchere bia ena ayi asumya ehene toye Dormaahene ena kwa ye yie no na awere ho sam ane wo mu ni se Asante tu ne bofo se onko no ya ono Dormaahene na ti paso no ohunu Asante dom no ano so obesore ama Asante eba obesore ntino e wa no pake ne noma ena oja ahokoe osan free ho osan akọ kumawu hine bi toy e ma no so koye okoye ne na da so etuo da na so e ma Asante bofo a e ba ho no mo no wa nsore so nti ye pe obi a sebe wani ama ho na o mpenka bomu na o twifa ne yonko so a sebe anyado ye mfa nko Asante no so if say ono de obre no hase nti afutu a ho no say ye nana Dormaahene onyai de oye no na on pre ahemfo nkabomu na omfa no nwura mu na ahemfo nkamom na ahemfo kuo no enyina na wonyai se ewomu a na asem bi ba na emfa Asante ho kura na wakotwe asem no de abesi Asante se be ya obenya bi aka saa de no emmoa nti ye besere ye nana osagefo osiade yo Ajuma Bedu Dormaahene se ade eso ya ne se ompre nananum nkabomu ne mfam pagya ahenie na ahenie nko na aka ebetim de akere se ye wo biribi enti se wa mohum bai na okofa ntitimu ebewuramu ekeka nsam a enikwa so oka na nsam a sebe ya etimi pie na no ba no sansam no Schwarzenegger no ne Twene Jonas no ne YouTube fo nkoda no wom na efiri wom ho bade a ene sebe ebu ani guso no no akoye ohempon ye ohen kekewo ohempon te se ono no de o ye besrese mo ma bibi sa mfa no so ma yo anuanom ani penfo mo je de sa hwehwemu busi ha na akire ye besa atoa so timida mo sipi Bede wose 2 years akumbe ya dai wakunu adu mafra ba ye wakunu nsomu wakunu bua makoje wuwa wakunu manse bele mayelma wakunu makasi ya nwanwa wose tunkunu na wonsu mafo
wakum ajensu maafo wakum tabinsu maafo wakum asaguni frenia wakafu ma mpanyin mo fredie obiri me kuzu nkuno na besuma ba enwa na wasi wiri mu nwa na wahuru wiri mu nwa wakum kroko ni kraka na wafase ya pipim wakum broni ni mankata wakum broni tin ko wakum abotisa anwa edu jamfi wakum patatwuma otefun ase wakum do ma akusi wakum sahwe abiri nro fiti edwe wasuna ano na fiti abomofo no misi buwe misi eje nurume na misi se tu amfiri mi ye misi so mi to ne se tu na fiti no wa ma akokwa to se ma mo se adio wa ma de fiada edi fofie antu de nchira mo akwata ame edu ko so adwala ba mo se ni o ame na fele bo di bo mrane kokuro nya ye kokun aye nkonya o eni wu se tutu nzu wa bebre se so a wodi bre se nkra wo wakum jama di nkra kumkodwe bempa wasasem na wie ntimi dudu be mentu mapa no de afira wakum puta kwa twebra ntimi jakali wasasa ne ma ne do bakobo ni feyi ase wakum safo wakum kwawefo wakum odo ma odo asa kum kwanche wrekyere ma kwa anwadwo watwitu ametu akomfale wafro asi atopata ase ama abu akontro mfi anse wo se tun kwa da wutiri mo dini se yie mo pia